yaji yenkwampa ahini mbosume ne daeto sumienu on fimpi mienu ani aduonu mienu mu yedo bade ase sokusu ekrekra yimu a anopo yedanase abrinaso edu kosiada no babisinya enu cho nyame asem bra asafo a yatu ne din se King of Grace Chapel Ghana achimasene eni ebutuo ahutini Franco Sinkansa eda no edu kosiada no babisinya bra nonso abo yenu cho nyame asem a yatu ne din se the grace hour anapansu yemfa nase enkoma obrempon opoku ware anapai what the Sunday paper passport abasum yen enti sabre die yenso di onyame asem so tato ama wo yom kai se na ekosiada die kai obofo e wo mranti bilem nti ko asore wate ase aisan se yena ni nyane sa eti anopai impeni format nasi papa 1 nyasem ketua anopo be hwe ne koti na utimisa ampara papa mu odie ankasa eti anopai so betu fa ne borremu na anopai so ya hwe ne etie eti se ne etie bia no Enti monrem papa yes sir anope yon wife pa o that's it mesamo akwa babiem eja abosumi du ne da etosumi enu ehime bosumi enya gro ye ko ye ni ma no masa se wo hwe nyame de mre adechie ni adesan emu ekukuhwi ase ewum unse afi ifi March April ba no na enipa ho dere no enipa ho dere no papa nye easy na nipa do no bebre kura nim se obeba bedu sei but when we say see September ne nyame ado de ewura October the way na nipa kasa wo March ni April mu ho ba no ekofom kra inti hinya nkopon no de ni hu na ne hu anwanwa every boni mu no ohwe na ode yen akọ ebrepem amen inti bosumi ensa aka we enim no said the one man near mu nyina adwo isi kwala se aka mienu se me the way aka yes yati nti wo hwe ne aka no a odi ebetwa nemum ade achi bia wo de awrade ye amen ebitigu ne bi sore ne bi ko but the empire bone say bosumi mi ensa aka yi no awrade mfa bambu mu odin amen emone ma amen enhwe ne maso amen na mfa ye ntwa amen yembone ne ayeti awrade nyina chi Jesus awrade mfa hu mobro no amen enso yimu amen anopai anti anopai no said ye kwasiada anopai bia no awrade hu ye mobo na ode ba kasafidie isu amen na yetiefo anyame adom agi ya senken ya tum Jesus edu kwasiada no pase ya na obia ye ready se otie ye eye womo ena said the omagi ya tum nti ema nyankopon so hu ye mobo amen na da bia oma ya semfoforo amen se ye mfa mre wo amen enen so wadom yembi
yɛne wɔ mu nyinaa ɛbɛkyɛ. Amen. Nti sɛ yɛasɛnka no wagye atom di a ano wɔ se odifo agye no na hwan na agye yɛasɛnka no adi. Nti sɛ wagye yɛasɛnka no atom di a ɛne ɔnka nkyerɛ obi sɛ anɔpɛ ɔno nso ɔntie yɛn. Amen. Na ɛne pa a nyame wɔ ma yɛn no yɛmfa ɛmma. Amen. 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 Ti anɔpɛ yi mene me nuanom ɛna ɛwɔ fie ha. Evangelist Kofi Amoako ɔnam kwan so ɔba. Amen. Ɔba pa Ekuya. Ɔno nso yɛhyɛ ne den. Amen. Amadeko ɔno nso radio abɛgyina so no nso dwudwam. Amen. Nti ɔno nso wɔ ha. Amen. Ɛna Nimafo ɔno nso egu so hyɛ ne den. Amen. Yes, boss kraba. The boss baako pɛ. Amen. Baba Kofi bɛkyia na radio deɛ edu kwasi ara na ayi o police ni no. Wante wonka na honto no police no ozi ebe Biki police Biki. Na ma mentia Chief Inspector Vida. Amen. Owo Dovsu. Domestic Violence Unit. Amen. Kofi bɛkyia. Ala me chia police ni ade. Service bɛkyia be Biki. Wa chia na wi. Me say just ma benya body di there. Oh, I man didn't. Odo so nya temen kan say ne ho aba no. Nti benya chia Miki there let's say no ano no. Amen. Dano na Kwame echiche mu se ye ba ha na time na ye start ye no. Nti next ye start 7-8. Nti say ye be pon 7-8. 8-8. Dano no chire mi mu. Anopei yeda otufo Nyankopon ase. Amen. Se anopei nso wadom yen. Amen. Na wotwe mu no ye ne wo che Awurade asem. Ene nso de Awurade de ma yen a ye de ba ye ne ye. Breaking. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Breaking the brass gate. Brass. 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 Breaking the brass gate. Unse ye wo minerals, gold, diamond, manganese. Yeah. Na brass de bibia wo mu bi. Amen. Gold wo mu. Manganese wo mu. Diamond wo mu. Henti twi no kind of cobre mfrafraye. Amen. Cobre Mfrafraye. That is the brass gate. Amen. Na sa brass gate no esan say diamond, gold, manganese and other minerals no are very precious unti no. Say ye de ye biribi a ema ade no ne ho den no e wo soro. Amen. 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 Now wo Israel mu no na Rebecca Isaiah chapter 45. Wait maybe. Israel mu no na say we si one dan ewia apon de to ano no this brass gate. Na ye gate a na ho de ne so sen ene China doors. Ene Turkey doors a abeya obi ehunu say akromfo ankasa entimi mie no. We see Turkey door, we see China door. Na ho de no eso sene ye nua apono ya carpenter for edisisi diamond. So bi be gina eduapon no so obreki a obe breki ni sisi a and obi be gina China door and Turkey door ano a obebre epon ni bi kura ho a just what to abom eno na akromfo no wo ko ho a wobre. But this brass gate, is very difficult. Amen. So wait me break. Amen. Hallelujah. Amen. We are going to break the brass gate. Amen. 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 Sa cobrim fra fraya pono no. Ye be breaki. Amen. Na bosuru mi ensen. Nyame manya won fa ahodi. Amen. E wo nyame asemu anopai. Amen.
nti saa kɔbere mfrafraeɛ pro no nansan minim sɛ wokɔ aban mu wɔma pono bebree ɛyɛ apo a ne ho ɔden kɔ baabi te sɛ neduadan mu prison ne cells a apo egu ano no ɛho ɔden banansan mihu bi wɔ TV so a Vladimir Putin Russia president na meeting bi kɔ so na baabi ɔhyɛ na ɔpie aba no mihu saa apono ni bi a yɛbiebie enum na ɔpie nam sɛ yes so wobɛtumi abawura president yi hɔ paa kɔkye ne deɛ a ɛne na kyerɛ sɛ ɔho ɔden apon bie na Israel mu no wɔn kuro no te sɛ nka aboabo anaa memfa me kurom asɛne nka baabi asɛne ahyeɛ ɛda nyinaa yɛato wall afa ho ɛne yɛde apon a ne ho ɔden te sɛ kɔbere mfrafraeɛ apo no yɛde asi ano na saa apono no sɛ yɛde si ano a you cannot enter to that city or town wontimi mmungura kuro no anaasɛ kuro anaasɛ kuro bia no wontimi mmungura mu ɛfiri sɛ ɛpon a yɛde asi kuro no ano no ano ɔden sɛ wode baabrabɔ mu a adeɛ a ahommɔne anaasɛ abonsamfoɔ yɛ no no ɔfa nipa nhyira ɔfa nipa nu onyam na wato wall afa ho na wɔde ɛpon a ɛyɛ kɔbere mfrafraeɛ no ne yɛde asi ano na so ɔde si ano a sɛ nyanko sɛ brass gate na wɔba awuram akɔfa wadeɛ a ɛwom nti nkurɔfo bebree wɔ hɔnom a yɛafa wɔ nneɛma de awura saa apono no mu ne nti wɔnhu kwan a wɔbɛtumi abɔ awura mu no wakɔ akɔyi wɔn adeɛ bara no pɛ yɛde nyankopɔn asɛm a ano ɛkura ahoɔdene ɛde aba kasafidie so sɛ amen saa kɔbere mfrafraeɛ ɛpono no wakyi amen ma yɛnkenka nyame asɛm Isaiah chapter 45 verse number 1 to 3 odifo Isaiah homa eti aduanan enum chichemu baako kɔpem enum no ɔsɛ eti fi asɛm no sɛ chorus yɛ otumfoɔ no adwen nidie hallelujah chorus ayo otumfoɔ no na dwen nidie. He's a precious one to God. Amen. Chorus no yabetrechim. Chorus no okase. Wo you tumfo nyankopɔ adwene nie no. Wo yet to say gold or yet to say any minerals bia no. Chorus no ne boy ye dene. Anopa me bompa ye say Awurade be ma boy ye dene. Amen. Now Gopon de aba so. Amen. Na saa hoɔden na aba so no. Ene me be ma aboa ye dene. Amen. Ma watimi de breki kɔbere mfrafrae dia. Amen. Yego. Enti baako ne se. Ɔsere. Ɔse saa na Awurade ka kyerɛ de wasra no. Deɛ maso ne nifam sɛ mebrɛ amaman ase nanim mebrɛ amaman ase wɔ nanim hallelujah amen na masane ahemfo abɔsoɔ na ahemfo abɔsoɔ bi a mesane no sɛ mebue apono sɛ mebie apono ɛwɔ nanim ne na ɔno ɛnso yɛ obi a onyankopɔn asra. Amen. Praise God. Hallelujah. Na ne nsenifa so ɛnam de ahoɔden ama sɛ mɛbrɛ amanaman ase na masane ahemfo abɔsoɔ. Amen. Praise God. Hallelujah. Saa chorus yi a Bible ka no ho asɛm yi ne nana ɛne Nebukadnezar. Ne nana ɛne Nebukadnezar wɔyɛ ahantan a ɔkɔ wuram ɛkɔwe enwura na ne ho fu sɛ aboa no saa chorus he is a dissident of Nebukadnezar ofiri Nebukadnezar busuam na Nebukadnezar nso ɛna Israelfoɔ ɛkɔkɔdi nkoasom mfie 70 ɛwɔ ne nsam na wɔyɛ wɔ ayakayaka deɛ ɛyɛ Israelfoɔ amani hu nsɛm ɛte sɛ
onipa bia na brabo wo hu ade ya wom na sabre no wo abakwasam se biriwi mu misi ade a ya enti se wo ka Nebukadnezar hu asam a na wo kai Israel for kwa wo kodi enya sam ketwa Amen. Eyete se Ghana bra ne ye wonko asum na oman ye toye nipa te se moa edi ekọ abanone ekọ som no a sa wo bossa abakwasam no so a na Ghana ni bia ohun sabre no na wakai yanom na wakai amanfo so inti Israel for ko di Nebukadnezar nsam e wo Bible 70 years no say na Bible nsuo hu ne yetire sui ye di awura ho ye ho yaye ebi say wo se Bible ho no emema edane te say emma na wo se enkwala beduru awutwa no oba nyem na se awo ka no na se obeduru awutwa no na obewo a wo se emma ye mobo ebi say ahode ode bewo kora na bi ni ho indi sa Nebukadnezar nke ye den ena nasini Nyankopon beka sa asem wei ato no so se wo chorus ena me nwosra aba so na wo so ena me de ensabi abeto na sa no ebe brebre amanamana ase na wunti mesane ahemfo aboso se yokoka ahemfo aboso no kra na eya asem kese ahemfo aboso na je se ye wo tumidie mpanini bi wo ho a wa ahemfo wagigi enipa dwopade wo kwada na me chiremu wa asore mpaibo se first no ye maame no no na aboso e bo won no na obie ni wa okra pes obie ni okra sika boto obie sika bonasene na say 1 million na odi ahyem na wa bonopo amapam duku e na bo won asene na ha 2 million no wa bonopo into na man sika ne ba nasene nti sa sika no e bo maame na se amro baba ne betimi akọ Debi ahemfo debi nti ahemfo wodiri mo den ahomoni wodiri mo den a wagigi nkrofo dwetire won dwetire wa bra bo wanu onyam na wade abo asene se aboso no nyame se onam chorus so chorus nti ahemfo biara a wagi aboso abo Obena akwaji obeji wanu onyam sa aboso na ode bonase a Crodium Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Breaking. Hallelujah. Amen. Ye breaking gate, you know, the brass gate, you know. Ye breaking an opay. Yesudimu. I'm a wado. Amen. Hallelujah. Amen. And the sa ahim for abosuano. And they would have said, oh, besane. But to assume me. Ose se mebue apono nanim. Na eburu bia emu ato no Obebi. chorus na ofi Nebukadnezar no wo ahina ofi Bia na wo yi chorus fi Nebukadnezar mu se sansam na nyame kan ye no Yesu ba ena bi wo do so Amen. ye wasra no Yesudimu. ono na me nsa beba no so ono me de ahoden amma no but sa chorus nyame kan sa asem ni bi to no so enti onyankopon betimi ede obia age ne man ede obia ayade kese. Amen. Praise God. Hallelujah. To asoma me Ose se mebue apono nanim. maybe apono wona Ni ni nkro apono. na kura apono biara Na watutu no mu. maybe
apro wananim na ekura pro bia so watutum sa hallelujah na ekura pro bia watutum sa gate bi da abo gate ekuro ya no Jesus esese nipa bebo wuram no be fa na ade ana se debusua gate bia no ese nipa bo wuram no go fa na ade na se sa gate ni yatom a ewurade se sa kuro no chorus nti obebie me akua kire wa nti sa me fie ho obebie ato what you say obebie kuro ne point ho enti nyafe na obedu kuro ni na wa struggle say who are coming to unlock me one eba bebie me one eba me dra no what ese se kuro ne bu na bie tie wo be kofie ho na ya topuru ni mu a wo wa ngusra nyame bibia wo bible bia wa ma ya ye bi ni ye ndu ko Ghana International Conference Center uduru wa nyo na obi epon Dabi praise God hallelujah nyo na obi epon Dabi udu ha no abrafu na ye ni such a way say ususu to so na pon na ye debe wo nyawo na ko bi o Dabi inti sa dia o ma ye wa ha no ebi o bible udru hwa inti ka udru ma fe na o ko free security man ni sa Dabi udru hwa ususu to so na o ko nyame se sa na o fie ho bia bia ya tumo no sa wo udru hwa na o kwa ko fa wa to asema mienu ni se osire medi wanim na mabra emipo ase na mebra mebo ase mebu kobre infra hallelujah kobre infra ya kono mebubu praise God amen nyenya me na betimi aye wu ya na betimi aye bia ni ho se enipa ede wakɔhye baabi bi wakɔhye kɔ ho a enye uje wo ho a enye uye bibia enye enu dia no be ni enya se mi ganjo sa trane na to hode ne ba so a obi entimi ntopuru so bi topuru ni mo a awurade ne ni bedi o ma ne kwan po praise God hallelujah amen na me bie kwa brain frefra ya pono no me see epo me hu say Vladimir Putin ehiem no be 2 weeks me he BBC news na amo ye meeting bi mu ne China fo ne nkro ni bi na omo nyina betena se Putin so odi ni ya semo na enye epono ba ko pe na me hu yo baby ye bie epono be ye 4 na epono a omo bie no enya asem ketwa gate bi eso sene no David gate no so kron na se shen no shim ni e bie na ya sanko bi another one na the fourth one no na papa we dey mo penalty no dia se be ye di o na so nim se Putin et se obi ebusua pani what se maami bi o fi o se akwada bi a ye de ahonfia ma na se ye ntimi kura nkɔ ne ho a se nyame betimi ekunu nyame ntimi nkɔ hallelujah amen nyame betimi ekunu enti se de otie bia no ni hu a ni hu nyehu praise God hallelujah amen enti nyame se womu a etete saa age nipa ye nipa nshira traso no awurade se he is coming to break any brass door amen come bring frafra ya no awurade be obebubum praise God hallelujah to asoma me ose na matwitwa dade adaban mu na dade adaban bia matwitwam enu bi ne eche Paul ne Silas ko tu afiase a woda prisons ahuru mu na so awurade break ni nyina eyi won fi ho to aso
na me di sumu akurade ni abodenie ahinta no ahinta o say na me di sumu akurade ni ahoodenie ahinta no ebema wo na ade biara eya akurade yes bibiara ya giesie bibiara obonefo na fa eye esumu ahinta de akurade wedabade no ya kata so no so me miensa akai no esumu akurade biara esie no yebeka ho asa amen praise God hallelujah inti binuma nu onyam ya fa ko hyesunum ene yedi gate kese esie ni ebinuma dwapade ya fa ko hye na so nyame se nsabi eba oso ti se de aba chorus so ya bibia wo wanimu a emma wakorade a esese onsaka no onsanka no obreki sa wo kan se ya na ni ba adwiri mo ye no hwantan but be be some catch us say nyame wo tumi amen nyame wa hoode amen nyame hoode na yes lord na ebubu obonsam na daban emenipa efa na korade amen nti anope wa korade biara eye wodi ano anope wo Yesu di mo o breki bibia ye di boy break man na akresumu akurade no akoyi wa ade abra enti obi yefro a esese wo ba no obi wo ho a ya to hu gate se ne ba na esese wo no ne ye mane mfa obi kunu ya to no hu gate obi sika ya to hu gate obi enu onyam ya to hu gate obi nkoso ya to hu gate bring frafa Erade enfamma amen hallelujah amen wawie minwie ose na wahunu se na wahu se me Erade nyango me ne dia me ba odin me bo enti se nyame afre yen a woni hwan a obetimi atra ye nu onyam ni ye dwapade so untimi se nyame afre wa na nyame frɛ no nya fra kekese ye ni nam nanim na ye de ye pɛ ye di bɔne ye ne ma funu na o si nyame afrɛ enti na obompa ye de na pempem ho eye de ankure ngosi hwe efisɛ untimi nkase nyame afrɛ na wo ye niema nyame nsa ma no so this chorus no he's a dissident of Nebuchadnezzar but one no what train ho uyini ho fi ade bia indi nya asoro dodo na ye kɔ no ene ye bibia nyampa ebo dodo ene ye bibia but nsa wo so nyame nsa wo so eye de na nsa ba wo so boni a wo ye no wajai ade a wo ye no wajai indi bi mu se we are anointed ngosra wo ye so but obompa ye hwinsi edi entia boni a oye no nyame nsa ni wo so asofo bibiri hey I break o break ya na ugina ho nsehwe hallelujah amen ebi say enye nyame akwan so ene wo fa nyame nsa ni no so this chorus na we jai boni here he has denied himself from the Nebuchadnezzar iniquities Nebuchadnezzar boni no onu de no watwe himself enu ti na nyankopon sa eba ne so ene o ka kire no say wo nti me bre amanase aman bi amebre wo ase na wa pono ne wada ban no na se wo pono bi kura ye dene ati se ko bere mfrafa ye po a mi wura me se me break no na me break no wo adekurade e wo sum no me fa de wa ma wo I wonnim ono o se me ni awurade Yesu di mu me na me kasa no why na makasa wo betimi a challenge oha biara beba me so amani biara ebe sori etia me
me wo jata kesi bia Paya mani biara wa bi fie ho ei wadi engusra ewo bi so a o see the only instance where the word is applied to the Gentiles. Hallelujah. Amen. To the Nebuchadnezzar. See, I can say obi. Amen. Amen. Obi engusra ewo no so a. Say na o say the only instance where the word is applied to a Gentile. Nebuchadnezzar is called a servant. See, a casangosra will be or ever be so. Yet the Yankupa Samno a kind of one. At the same mamma munin or Nebuchadnezzar. I feel Sandy by your friend Aqua. Hallelujah. Amen. Now your friend Aqua. Nature sing your mensa idea. Hallelujah. Amen. We apply the word, the one who is anointed, as a Gentile of Nebuchadnezzar. Then we call the person a servant. Amen. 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 So we can Jeremiah 25:9 now. Ube who asma me can ewo. Hallelujah. Amen. I will say both are irresistible conquest of Israel enemies. The one who is anointed is irresistible, a conqueror of Israel's enemy. So obi engosra wana soa. Sani banu yini fiwa enye. Na obi a oyem kunimudifo, a conqueror for Israel and an Israel enemy. Obi a oye Israel ni tamfono. Hey, obi a oye anointed, he's a person who is irresistible, a conqueror of an Israel enemy. And this engosra obi soa. Obi a no ochiri obi a wotan nyameba. Amen. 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 Anobewu ye nyameba. Endi nyamema wuchiri obi a otan nyameba. Anobe so obi tan nyameba bia. Anobe nyameba chiru. Amen. Praise God. Hallelujah. If you say on bese nyankopon atirimpo ebemu obi so. Hallelujah. Amen. Endi obi chiri nipa nyamede o ma hyeme nsa. Mi mechiri no. Yesu di mu. What you say? Mechiri no. If you say nyamema what do one nyame nkrofo no? What do we need in a chair? You bechiru. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. If you said the angosra one sunum, what you wanna a time Yes. Praise God. Hallelujah. Because ngosra ninti, sani bano ye a conqueror. Where young kunimudifua or kasa a year juma. Ejina make a trust and obey no. At the bain biara yedia to be a cradi wosumono. A ready breaking. True both is the name of the one true God glorified. Through that anointing person is the name of the one true God glorified. Ni angosra wana suno ni muna nyankopon shini din and munyam. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Anobe angosra wana suno everade faso shini din and munyam. Praise God. Hallelujah. Into wo you are a person like Chorus. Yes. A dissident of Nebuchadnezzar. But you are anointed. God has appointed you as an anointed person. Every day you say will be an ngosra e won so. Na ngosra won so ntino. Wo so na nyango bonfa. Na wa hyenidie nu onyam. If you say nyame mfisoro e mesa obi ayare. Obefa enipa mu no wakasa akere no. Said oyi Yesu Kristo awasra no. E di ni si wo say ne so na yemfa yade srade yemfa no. Na Yesu Kristo nso ama ne matumi no. Yesu na nyame fa. Hallelujah. Amen. Na yekasa
awurade anam yɛn so ayɛ ade foforo na wanam yɛn so asɛ ne din deɛ bɛyi nti yɛyɛ so ɛna nyame fa ɛna wasɛ ne din deɛ yi ɛnuonyam nti anɔpɛ kɔm de wɔ awurade ma waduane Amen. na awurade ɛyɛ dɛ wɔfa me mu na meka kyerɛ sɛ anɔpɛ sɛ kɔm de wadidi me nti wodidi me a through Jesus Christ God has been glorified. Amen. Mini Yesu Kristo nti wahyɛ nyame yɛ nuonyam nti awurade sɛ bɛba bɛhyɛ me nuonyam Amen. sɛ wamma ɔse na momma ɛnsa a ɔde gu mu so no ɛnna hɔ kwa. Praise God. Hallelujah. Ɛnsa a ɔnam ɔsomafoɔ so de gu so anɔpɛ yi nyame nhyira Apostle Esel Church of Pentecost ɔde ne nsa gu me so sɛ asɔre pani. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Metia papa baby owo bia ɔwɔ na home gym Apostle Esel ɔde nsapa ɛna gu me so. Enti so obi de ani kante hwɛ me a ɛnsa na ɛwɔ me so no ɛsɛe ani kante a obi de ano bɔne ba me so a. Amen. Through us that God has been glorified. Amen. Yemu ɛna wɔhyɛ onyankopɔn de bɛ Ɛnuonyam. anɔpɛ nyame ɔnhyira wo. Amen. Hallelujah. Amen. Afei ɔse ma yɛnkan ɔde sɛ Isaiah chapter 44 verse number 28. Isaiah chapter 44 28. Ɛnkyɛ me de masɛm no ɛbɛbɛ wieɛ na yɛgya ama ɛtiefoɔ. Ɔse dɛ 44:28. 44:28. Yes. Isaiah 44:28. I'm sure you Coffee boy me. Phone or DB munya butrema. Manya Jesus and inside me suya. 28 in say. What's it? Isaiah chapter 24. 44 verse number 28. What's it? Ose die oka chorus ho say. Ni oka chorus ho say. Me odwanhwefo nie. Me dwanhwefo nie. Na obema botai nyina abam. Na obema botai nyina abam. Na waka Jerusalem ho say. Na waka Jerusalem ho say ha. Wobetikyere ne asɔrefie nso sɛ ɔbɛkyekyere n'asɔrefie sɛ wɔbɛto wo fapem ɔbɛto fapem no. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Deɛ ɔka chorus ho sɛ odwanhwɛfoɔ. Wate nti deɛ ngosra wɔ no so no ɔyɛ nyame dwanhwɛfoɔ. ka ne ho sɛ a serpent. Hallelujah. Amen. Na ɔse ɔbɛhwɛ toa so sanka bi no ɔse dɛ Bi ni sɛ ɔse na waka Jerusalem ho sɛ na waka Jerusalem ho sɛ wɔbɛkyekyere ne asɔrefie nso sɛ wɔbɛto no fapem. Enti deɛ ɔka chorus ho sɛ odwanhwɛfoɔ no ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛkyekyere Jerusalem ne n'asɔrefie na wato fapem. Hey, asɛm kɛseɛ praise God. Amen. Ɔbɛkyekyere Jerusalem ɛne n'asɔrefie. Jerusalem ne yɛ awurade man. Hallelujah. Amen. Enti deɛ ɔka chorus ho sɛ dwanhwɛfoɔ a ngosra wɔ no so no na adwuma ne sɛ ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛkyekyere ɔman no na ɔma ne botaa nyinaa bam. Hallelujah. Amen. Ɔbɛkyekyere ɔman no. What I say? Enti ɛyɛ wɔn a onyankopɔn nsa wɔ wɔn so na adwuma ne sɛ wɔbɛhwɛ sɛ ɔman no adebɔne bɛfim ɛnneɛma papa bɛbam. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. W'adwuma no nti sɛ obi yɛ ɔsɔfoɔ obi yɛ ɔman ba obi yɛ ɔhene na kuro no ɛsɛe na ɛmfa ne ho a te sɛ deɛ meba na opoku ti radio yi so a ɔka ɔdan stadium so no awurade bɛhwɛ sɛ wɔn a awurade de nwosra ɛne akendi amamro ɔbɛhwɛ sɛ ɔman ne bɛbi nkɔ yie a obɛyɛ ne yie. Praise God. Hallelujah. Afei ɔbɛkyekyere asɔrefie no nti ɔbɛkyekyere asɔrefie sɛ yɛkotwa kampuro ne abɛkyekyere nipa na ɛwom no wɔde nyame asɛm bɛyɛn wɔn neɛ ɔkyea no
yɛbɛtena no deɛ ɔsɛ nim ka yɛbɛka n'anim praise God Hallelujah. hallelujah Amen. afei yɛbɛpɛ wɔn yiedie praise God Hallelujah. yɛbɛpɛ wɔn yiedie yɛbɛhwɛ sɛ wɔgyina yie enti deɛ onyankopɔn nti wɔn a wɔfra ho nwosra wɔn so no bebree nim wɔ adwuma Dabi. bebree nim wɔ adwuma nwosra wɔn so bat na sɔre bɛbi ma sɔre bɛyɛ afi nimfa ne ho praise God Hallelujah. enti where is that hand ɛnsa no yɛde gu so no adwuma bɛɛ na ɛyɛ ɛnyɛ adwuma nti wɔse ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛkyekyere Jerusalem kuro no na wakyekyere na sɔre fie enti mpakyɛw asɔre no a wowɔ mu no ɛno na wokyekyere no anaa wokyekyere no no wɔn a ɛyare no wɔn asɛm fa wo ho wɔn a ɛwɔ problem wɔsɛ wayo awudɛ sɛ wokyekyere ekuro no no na ɔbɛhwɛ sɛ fapem no ɔde bɛto praise God Hallelujah. hallelujah Amen. enti Cornelius is anointed one that yɛn Micaiah say he's a descendant of Nebuchadnezzar enti na me refer wo no nti ebi sɛ Yesu nkoa na yɛsra no ɛnyɛ no korɛ ɔnam Yesu so asra nipa bebree praise God Hallelujah. na wasra wɔn sɛ bibia ebreki wɔn akwan mu no ewurade nyankopɔn eyi afi hɔ Amen. na wɔadwapade a ɛyɛ wɔn de ɔde ama wɔn Ama wɔn. ɛna 28 ne ka kyerɛ yɛn sɛ 44:28 ne ka kyerɛ yɛn sɛ deɛ awurade nsa aba no so no wayɛ ne sɛ dwanhwɛfoɔ Amen. praise God Hallelujah. wayɛ ne sɛ dwanhwɛfoɔ enti asɔfodi ayɛfo Yes, ɛna obiara sɛ wayɛ sɔfoɔ but ɛho adwuma no ɔnyɛ Dabi. praise God Hallelujah. bebree kura kɔtena Bible school a ofi Bible school no ba adwuma no yɛakyerɛ ne biribi abato wɔntimi nyɛ Ntimi nyɛ. nti where is the hand nsa no wɔ Nsa no wɔ yi. nsa no wɔ yi ɔse wokyekyere Jerusalem kuro no ne asɔre fie no nso kyekyere no kyekyere na ɛnyina na fapem no ɛnyina anɔpa yi yɛba bɛka kyerɛ wo sɛ let us break any brass door apono mfrafraeɛ no a ɛsi yɛn kwan no yɛmbreki na yɛbreki a awurade sɛ wɔyɛ so no ɛde bɛyɛ adwuma bebree nyame nhyira wo na ɔnka wo ho na dom nti amen Amen. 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 Ɔtini Francoisi Kansa. Papa one onyame onhyira wo. amen Onyo kɛseɛ. Breaking the brass gates. Then of Samaje fi nkyɛn. 0201944485 0554820910 anopai ensɛm no emu dɔ sɛ yɛaka kyerɛ wo ɛsoro kɔsia da bia ane de onyame ɛde bɛdom ne ma Amen. adumra Ọbẹ̀hwẹ̀ yẹ so. ɔde hyɛ udin bɛbɛ kasa firi Mi din de ọbẹ̀ mi kasa fún Achimọ̀dá. anopai papa kasa Anọpẹ́ deɛ Awurade nhyira papa ne n'apamfoɔ nyinaa. Amen. Na sɛne nyame yɛ nyame nti adekyeɛ biara deɛ ɔde ma ne ba no ɔbɛka kyerɛ amansan nyinaa. Amen. Na asɛm a wɔka no ɛyɛ true. Ɛwɔ mpa wei kyerɛ sɛ nyame ana afrɛ no. Na ɔnkɔ so ɛnyɛ adwuma no. Na menim sɛ nyame apɛpɛ baabi papa de ato hɔ ama no wɔ ne wu akyi. So ọba abɛgye n'ahome wɔ ahomegyeɛ papa mu na menim sɛ anɔpa asɛm a ɔde ama ma ama te sɛ maboto na mewura nso aho the same thing na asɔre bi a memiwɔ ni mu din the same thing na ɛkɔ so a sɛ sɛ memba ne mmaayɛ a ɛnka obiara sɛ wɔkɔ ɔno obi akyiri kwan but mimi mom na mimi mom yɛ memba ne mom na ɛka me sɛ me mom nkɔti nnipa so ɛnɛ mɛbɛfa ne bi a na asɛ koraa no a ɛnhame but deɛ meyɛ nyinaa na asɛ like mpanimfoɔ no adi m'anim no nhuyɛ nti deɛ ɔɔka no ɛyɛ adeɛ a te sɛ ɛwom a ɛkɔ so nti de yɛasra no no ɔno na wɔyɛ praise God yɛsra wo a ɛno na woyɛ ho adwuma na sɛ yɛnsra wo de a ɛneɛ ɛhaw ɛti na wɔka Bible no baabi a wɔse wɔ guanhwɛfoɔ de ne kra to hɔ ma ne nwan that's right ɛti obi ɔyɛ guanhwɛfoɔ a yɛasra no biara no ɔde ne kra to hɔ ma ne nwan deɛ a na ɛsɛ ɛtumi yɛ adwuma deɛ no bi na papa ɛyɛ na nɔpɛ yi no ɛti Awurade nhyira no na ɔnkɔ so a nto no nkɔnnam na ɔnkɔ so a nkae n'asafo mma nso nyinaa ɛne wɔn a ɔno mba asiduro mu wɔ nyinaa amen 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 yɛda ase ne wo nso odiɛ
80 number no 0201944485 and 0554820910 adumra Amra yina yeso. piao anopay Yo, ana page say odi anyway ya. Now do achim oda o time wa. Am kokwa bwan na ne Yeah. bad man. bad man Bad man. Yo, ana page amichia edufu. Amichia papa. Stop na amichia no papa. amen Dia o mai ediane papa e so. Na ye di na nya ahutano. Even say the baby as a young pastor cramp atuma what me cramp. Ye kwala se fe me de bo akole mo wo bia ani ti ya pastor ni. Papa nyamisha papa. amen amen Nyamisha nyami mo ahode osra ahode eni ewie no family that's my working then I can the baby and I don't go to the me can say my and ye nyina ye nya administration ka Ghana and then me say one be everything na nyankopon adum tie na mo bi kakra bibia be call kama nti ana pay chia odi ahintan ene oboba okori bibia mo bia chia mo na oni nyame nya adwuma Amen. amen bad man anoma nipa ono so de ne dia ba enti 0201 amen for free adumra obese ne maso ewo na dumu na kwentinji saba gobe bekeja papa anopai what to chi papa Boris we boy ya din ule nipa na ono ama bo anya dia sabe uhun kwase ewu wa ma wo bo anya dia tu planta sepia what you want mo wo boy ya dia na ko bi na kan chose papa de pata mi you see ni wa atempiro the thing na ko de enye ko si you hear be my scap ko ko ya etu Ni ko eku. wo ja sabe o je no ma o bo anya dia papa na penya ko pon ga wate Amen. nja me papa ko si afale ampabi na me mama MC na ko pon adum enye okase papa Amen. nsa ka ya ku aku ba Amen. Amen. amen osu ye mas ma bese mienu bi na so abeka ho fidwe mu 0201944485 and 0554820910 anopai insema papa ede abesumiye no eye adutwam ai meme se eye adutwam eti na mebisa wo se anopai den no bronsam waje free ho na ensaban ensaban ena eboa amotumi ade ho anopai ye ma osima bese mienu unsu betimi so abeka ensa ofidwam ha 0201 obi se me bot number ne ntem dodo And me obi cry complain obi am. complain yo ya me hu mistake Obi complain am nti na me ref nti yesa wa kai. ya makai Aya atobo. matias ye 02 Wenso ko load do. Bikoro and na 02019448 sawanya wachro bedasi saje MTN de ka ho 0554820910 abrwano otumi achro eti papa bibi wo ha na eja wo de atoa so omo be kan sa ye be fa wo My evangelist me can be na afi. Enye nchia ne enko. and on se sin wasi nani no enye easy Me can be. ye pamcho mo amo flash no ye be stre mo Fra na wa fra. o ye flash e wa ha e sansen o flash ko ayi ntimi mpeke o number no emfrɛ wo eti quotation master Agora. Ede de we say ada we ka se babro de bia ne de awrade e de ba. Na de bia de be ba so no e great. great Yeah, the be bia so e great. Enti wo ho no mo a se say de ne so popani ka e ese o ma boy den. Na asem ba kwa so fo kan e obi so afred ni ba kwa so kan e say enwosra wo so a say wosra wasolema no kre asolema wo say leader no ye odwanhwefo e na enwan bi so aso oden say woni musa odwan bi o wa de bi ade kwa didi a no wa hyeda age no ho aka kire Ore so John you tell be yi ani. aha so enti o utwa ha no watwa because say oso obetumi abasore
na sometime wa shada atene ho atene fi oh ya me hwe me also will be ashe aha ya me hwe me intimi nko biem a wonkwaje na wa wodi di agro no unyare wa shada apetu de fie esi de bia na wa petu say inanse omo me hwe me ya me hwe o say na nkwaje no wo masa nyame unya chance na wo ko heaven ni bia say wo problem bi genuinely dia eye ogwanhwefo na said yes odi wachi obi ho wani tua no adwada ebrada wo wada ko pememe da edu kwasi ada pe no otifi o se me yare ya me hwe me anu na so wo sa odwan we go bi un say ebi mu so wo no ma edu kwasi ada aha na say de wo ken no wa yare yes be adwada no kwa adwuma enti nyame no say na oni ni na mu ubisa no obi member bi bisa no say asomasi na wa ma so na asole kra wo kwa ya me hwe wi wadwuma na wo ye no adwuma customers be hwe wo enyo na de bia ukotoa de bia wo na ukotoa manfo odwom we say me koton ade what I say do say adwan no anasa wo sa ndo wo so enwosa no osofo ne ofiti no ye sofo o practice edi asole na chi Yesu achi sa na asna nwosa ne dey e ba de so etu so usua na wo so onwosa de bia de aba wo so enwosa ma wo so mpo de wontimi ma asole na de o pose de bia be hwe wo wo be de nya nwosra no unya. You understand what I say? Enti wana a shed that san no there. Etu twa ha de watwa ha. Omno na wo kan no edwan no ne o cheda atu no gwa ti obi chi no. Obi chi no wo say ye wo nwan pupua, ye wo dwa be fo dwa pupua. No dem. De bia no wa sheda de wa ko ti pupua. Na le do ti ma le do da ko ya ti ma o. Yanka fact nche nipa. Abeka ho. Quotation master. Yes, sir, boss. Obapa wo bi ak. Media na me back him o. Me back vocalist. Me back him. So na say wo coach kakra. Ana deputy coach say na me so match. Eti ya no madam for back o ye kuo ba back ayi e fe say tomorrow planners ni back o no his ka some the friend Martin. Na sie ewu a ye kɔ ne na otweda nyame ya dom a be na da we nti no ye be stress say o mu na baby. Na afi me de me nto nchia we ma me champion ma Miki. Ena me bana me ra mani ho njere de ama me chia wo me nua agudi me chia mu nyina nti onyame o hira mu nyina me de mawie ayo e fe se papa ba se na nsen wo sa ba back to abo ti de eja ba nyame onko so hira da brefi wakɔhye se ni ache brefi kakra ye da ase bye bye Obapa wo kakra ka wo ya na ni mafone ye ko papa kakra me de be ka ho ne se wo hwe Cobre na ya chichiri na Cobre mfrafra pona ya chichiri na se otu ani ko wabra bom na ukofie na ukobusua bi mu a utimi nsade bi wo ho ya chichiri akosie ba se nyame nsa ba wo so a ubetimi akoyi saade no apie ana wo ubetimi ayi wo hu afrim efutuo kakra mde ka ho ne se anopai yenye obi a yedi ye ho bema Kristo na Kristo nsa abeda ye so na problem bia na ohaw bia ewo abusua na ewo fia na ewo krodu anim no wo yi wo hu frim efise nyame nsa ba wo so a enema bi wo ho a omfa wo ho enkohye mbiem na obonsam to timi ngi waade bi enkonkohye ba bibiem because wo de wo ho akohye nyame mu wa ma nyame nsa aba wo so anopai mechia ye dwomfo ma sister Alaba a woton niema ewo sofomaame animu ho mo sa area mo ofo nyina samonfo oba pa na achia mo kokonte promotion me chia dwomfo nyina me nchia biem nkoma me ankasa me sofomaame mama nyame nhyira o sofomaame nkansa nyame nhyira o me maame afeji akoma efiofo nyame nhyira mo nyina amen amen yo papa asem we de eye kama asem ne ye kama abamo bia asem we amobia wuti asem we a ese wo wani eba ho so on se chorus na ne papa hwe nsem hu na ne papa di enso otrasi hu se ba bia me papa eniema me papa ye Israel for eni kan ka dia papa di ye wom ni nyina mu no eni kwan se me di papa no anamon etuo so na me ankasa me adan me take me decision se ne be ya nyankopon betimi adan afa me so aye bibi enti na pa me tufo se wuti asem ya efie bi abusua bi a wom eni di abusua pani bi eyachi wabusua pani bi wo papa bi wo suwa bi ene kan bi ode ye obi eni anu achi na twe ho film na fa ho ma Kristo na nyankopon entimi emfa wo so enye bibi na ye nhira
ɛma fie oma ɛne wabusua nyinaa amen. Yo ɛne na ye kan sɛ nyame nhyira yɛtiefoɔ no pɛ awurade mfa mu fi adom mu enko adom mu amen. awurade ma makoradeɛ bi a yakata so awurade mmie suma mo yɛn a mote yɛn kan ɛyɛ King of Grace Chapel Ghana yɛwɔ Achem Asene asɔniti ɛwɔ Achem Asene dano a nyame de asɛm yi ba na sɔfo pani bi ɔka sɛ na asɔriti nso efi asene na no nso na sɔ no nso efi kurase no no obenya mu sɔfo di ɛna atre nso na no nyɛ ni nyina ya akorade ni bia ɔde kɔbre mfrafra yɛ pon kosi asɔ na no nso yɛbu egu amen yɛbu egu amen enti no ne yɛ kan sɛ bra na yɛ ne onsom asɔ no nyame adom wayi na fi akorade bie mu mu tre enti uba aboabo kromu ha Mr. Techimu fie ho asɔ no bi wɔ hɔ amen ɔkɔ Akimodan yɛ ne Ghana Telecom ɛna yɛ nhwɛ ne mu ɔkɔ Awraboa Destiny School ɛna ɔkɔ Bremen School man so a ɔmo de Mosia so yes Mosia so wɔ mo filling station chenwa junction no ɔkɔ anomase a ebi ɛwɔ hɔ ɛna asene anopa yɛ hyiam na yasom nkaabo ɛwɔ ne sɛ ukuada ebe ɛyɛ district Empaibo amen yɛ hyase apa ho ntoma ukuada yi enti asɔ no nyina ɛba ukuada yi so bebia wo bia asɔ no bi wɔ no yi nyina yɛ ba ɛyɛ anopa no wɔtwe du baako na yapon yewia yɛ meeting na yaka no ɛno nso ɛbɛba so dɔm hwimi no donko na yɛnifie hɔ enti obia ɔyɛ asɔrba enim sɛ yabɔ saa nka yɛ a enti hyɛ no nso sɛ ukuada bebia wɔ no wa mampa ebo no bi de am sɛ na asɔ no wo yɛ kwasiadani na oba na wabɛka dɔm no ho ne adɔɔso but ɛyɛ asɔrba no na yɛhyia na yabɔ mpae enti bɔ modern sɛ wode wo ho ebihyem bi afei nso yɛbɔ mo nkae sɛ on the 11th ɛyɛ ebrada ebe ne na wɔtwe ɛne yɛhyɛ Empaibo kɛse ase amen afei no awie yɛ mpaebɔ a yɛbɔ ɛde ɛho ahyɛ awurade nsa na ɔde atwa afei no yɛhyɛ ase yɛde akɔnkyen ne twae nti yɛsɛ bring your alabaster box of ointment Luke chapter 7 verse 37 no na yɛgyina so akasafo bebree ɛna ɛbɛne na wɔtwe yɛbɛpa program no ho ntoma na yɛakyerɛkyerɛ mu ɛyie paa afei yɛkyea of Maame Tachi ɛnura yɛkata ne papa so ɛwɔ adwuma ko yɛn nyinaa yɛbɛtaa wɔ Jesus of Maame ɛnɛ Nyankopɔn ɔnka wo ho na awurade ma na mu wie bibia bɔ mmɔden sɛ wo ne yɛbɛsom bra na ne yɛmɛsom na awurade Nyankopɔn ne ngo sra mmra wo so na wo nso ɔfa wo nyɛ nneɛma akɛseɛ mekyia obi biara ɛna anɔpa yi sɛ gyasɛ ne nyame dom yɛn a yɛwɔ fie ha nyame nhyira wo bye bye